ama ye bio na enumere sufra no pa bi sabre yi wakura ye na adwuma so na me dem ma wo na ya to waso enumere bi bia na me koso ara me chia ho se de nche ndi ka ba ye se Onyankopɔn so wie nka bia Ghana ha ba bia wo bia enem nso amo Ghana echi se Côte d'Ivoire ne Togo ne Burkina ne nkura keka ho amanya keka ho so Onyankopɔn nam na hu mobro so na eda so te ase enipa nyina ayofo ne Israel tumfo Onyankopɔn nipa nyina ayofo na ono ne di nipa brabo so de wa ama na ho kwan ama na ne sunu bi hu na mane na asedan ka Onyankopɔn se bakase odifo Adwuma Benjamin de Kristo adom hu mobro nti o ma hu no ti me dana se so nam na hu mobro so na o ma hu no na onam hu o ma me hu no so se onam hu no so beje enipa nkwa wa asase so yes onam hu no so beje enipa nkwa e wa asase so ade ba kwa Onyankopɔn enipa nyina ebu ni dini Onyankopɔn awurade sei ade ba kwa Onyankopɔn opese oyema nipa a Onyankopɔn hu se oyema nipa ono Nyankopɔn ankasa kwa bi so waye bibia ma nipa ene se obeji nipa nkwa amen Onyankopɔn omauka ana omau akwantu ana omau efi omau sika wenum nyina waya ama no hu se nya hwe beti nipa biara Onyankopɔn kwaje be so so de Onyankopɔn hu se waye adekese ama no efise se nipa na kra betena asomdue mu da amen ti nipa bia ade ba ko Onyankopɔn ehwe se odi manipo bon se wo madom eye nkwa dina na wo hwe se de enipa Kristo a ye dan no ositi ene adwuma obeye na asase so se de ne ja no soma no a hu ne se Yesu yenkwa ene sombo manu nti obae enye yenkwa kora nka wa ma ho kwa me ya mo kwa ma no kwan a me yenkunu kwa ma no kwan me ani muja nhwie mu nti eye yenkwa Yesu ebra ye bo no amane a ohunu ye owu a owu ye emoja ohwie gu ye ni nyina mu ko wie se enipa bi benya nkwa amen enso hwe ene de pa no sa Yesu adwene na onyama enipa ne odo na onyama enipa ne tesa enipa nkasa tenase ede o ma adwene asesa sa odo ne sa adwene onyama aye no nipa nkasa tenase asesa njama odo a Yesu Kristo nyama aye no odo no Kristo hu se odo na be ya de foforo enye die ntia wi sa odo na didi ma aye ha be ya de foforo asase etesi obi eni wa na ye usika obi nyanti na Yesu Kristo o ma aye bo no ka chede nenye me madwuma ebe koso dina ma Yesu ma aye bo no ne ye enkwa enipa ebenya a sa nkwa no enye de etimu ne no de ye kra tena mu da ye kra ne tena mu da bia sana sa nkwa no
ɛte nti na Yesu Kristo ba bi hu na amane na yɛne a ɔsomaeɛ no deɛ ɔno na gyina na ɔsomaeɛ a wɔde ma yɛ yɛne ɔsomaeɛ no ɔsomaeɛ yɛ na gyina nti ɛna wɔde ma yɛ Onyankopɔn ansoma wo a wobɛtumi afa wɔ gyina ɛde Onyame din ato so ɔsɛ da bia mɛka kyerɛ sɛ mɛka kyerɛ nipa sɛ Nyankopɔn adwuma no ma yɛ deɛ nipa yɛ nenɛ no ma yɛ bi da ɛda na meyɛ 100% sure sɛ mahunu Awurade saa bɛrɛ kɔ na metumi ka kyerɛ nipa sɛ mewu a mɛkɔ heaven na mɛkɔ mewu a mɛkɔ heaven sɛ saa bɛrɛ no koraa nso sɛ woanhwɛ na wabɛka sɛ deɛ meka no meboa sɛ nyɛ Nyankopɔn na mpɛ ɔko ahwɛ abo bi da hɔ koraa mede abɔ adantia menim sɛ memmɔ dwaman ɛnsadene mennom bi aduro die mene ne to nkwanta pae obi ho adwenbɔne menni bi nti deɛ na aka mbi Onyankopɔn pɛ ɔdɔ so wɔ me mu nti aka me de wode wae sɛ wode kakra kura mbɔɔso sɛ wo so wagye Awurade adi paa na ɔsɔ nsa ka wo a heaven wonya wadwen sɛ wobɛkɔ adwene bɛkyerɛ sɛ wɔduru hɔ awi nti saa na ɛyɛɛ me na nhyɛnka Kristo a mehwehwɛɛ no a ɔnam ne honhom so yi ne ho adi kyerɛ mu mehu sɛ daabi wei mu nyinaa yɛ agorɔ sɛ saa bere nyinaa nso bɔne a meti mu nyɛ bɔne ketewa o ɛkyɛ bɛdɛ ne mahu bɔne no so nyɛ sɛ mekɔwia obi sika na bɔne no nyɛ sɛ mekɔdi obi awu bɛtena mete bɔne mu nti saa na ayɛ ne nyamdwuma no a ɛkɔ so ɛwɔ nipa bebree nipa many peoples a ɔmo no hu ne sɛ yɛyɛ na saa na ɛyɛ deɛ ɛteɛ nhyɛnka Kristo na na ɔbɛyi ne wadi kyerɛ me ka kyerɛ sɛ no ɛsaa na nakɔ ayɛ ne kyerɛ ansa no ɔmo hu ne sɛ sei ɔkyerɛ me sɛ wei ɛne wei nti yɛn nkwa enti na ɔbɛhu amane yɛn nkwa nti ne yɛbɔɔ no yɛn nkwa nti ne hwee ne mogya gu yɛn nkwa nti ne wɔwuyɛ yɛni da soɔ bi kɛseɛ bi nti ne wɔ saa sɔreeɛ na wɔde ayɛ nsɛna hɔ akyerɛ yɛ sɛdeɛ wɔka nyinaa ne yɛbɛtie a yɛatoro no yɛbɛto yɛn nso yɛbɛtena ase bio sɛ ɔwuyɛ no ɔtena ase bio mu a yɛn nso yɛwu akyi yɛbɛtena ase bio bɛtɛ ne adane ama no akɔyɛ nneɛma awoforo ɛti sɛ Onyankopɔn yɛ adom a weinom na wama kwan a sɛdeɛ Kristo Yesu bɔhyɛ no teɛ ɛwɔ Matthew chapter 6:33 bɔhyɛ a wɔde gya nipa a Yesu Kristo bɔhyɛ a wɔde gya nipa a nka agye no saa bɔhyɛ no wɔse sɛ nipa koraa wobɛyɛ nhyira wɔ Kristo mu a wɔbɛdi kaa ma wo tenenee a wɔde asie kɔhwehwɛ hunu tenenee no wie na wɔn nsa ka Nyankopɔn ahenni wɔse adeɛ bi aka asase so bi a Yesu sɛ ɔmmu wonya tenenee wɔse deɛ aka asase so bi a ɔmmu ɔde bɛma wo ɔmmu yɛne yɛ na ayɛ den ama yɛ ho na deɛ nti ama na ayɛ den ama yɛ ne sɛ wakyerɛ yɛ kwan a yɛmfa so ansa na deɛ nka yɛ den no ɔde bɛma yɛ fofofo ɛna yɛn nso deɛ ɔde ma yɛ no yɛn nso ama na yɛ den deɛ ɔsɛ yɛ nyina so na nka ɔmfa deɛ yɛ ayɛ den ama yɛ no ɔma no nyɛ foma yɛ no yɛn nso ama deɛ ɔno so de ma yɛ no anka bɛnam so ama deɛ ɛyɛ ɔno so fo wɔde ama yɛ no yɛn nso ama ne deɛ na yɛ yɛ no tententen ɛna asɔfoɔ di mu adansekunu mu sɛ ɛni hɔ obi antimi nyɛ woka sɛ wobɛyɛ a woyɛ bonsam woka sɛ wobɛyɛ a wokyerɛ wo ho woka sɛ wobɛyɛ a woyɛ hwehwɛ ne mu nti ama atɔ nipa tirim nti ama nne nipa agye Yesu Kristo adi ɛdi akukuruhwe aseɛ wopɛ nkurɔfoɔ ɛdi akukuruhwe aseɛ a ɛyɛ nkurɔfoɔ a agye Yesu di nipa ɛdi akukuruhwe aseɛ paa wɔ asase so yɛ saa nkurɔfoɔ agye Yesu di adeɛ nam asɔfoɔ so ama adwene no asɔfoɔ no ku no ama adeɛ bi a Yesu aka biara no
nipa na ɛkɔ asɔre ne nim ntiase nim sɛ asɔre ne nya asɔfoɔ dea ɛyɛ Kristo dea nti sɛ asɔfoɔ no gu Yesu anim ase sɛ ɔno tenene ne ɔkaeɛ no ɛnyɛ no korɛ na mmom nipa ne ntie wɔ mu asɔfoɔ no sɛ wontumi nyɛ tenene ni sɛdeɛ Yesu aka no tenene no wonhunu ade korɔ ɛnni hɔ Yesu kaa sɛ ɛwɔ hɔ a ɛnni hɔ wontumi nhunu nti wɔn ntie wɔ mu na mmom wɔn yi Yesu nni ɛno na awiewie nipa saa no gidi keke wogidi a ɛno ana ade kɔ eti sɛdeɛ Onyankopɔn nam ne ho mmɔborɔ so na wɔnam Kristo so wɔyɛ tini na yɛdi akyerɛ me no ɛno na Nyankopɔn yɛ adom a on the 10th na wɔtwe sɛ ne na wɔtwe sɛ ne pɛpɛɛpɛ baabi obiara wɔ biara no wɔntu mmirika no ne menhyia amen na wɔnhwɛ sɛ Kristo yɛ no ɛtorofoɔ a anaasɛ asɔfoɔ na ɛyɛ torofoɔ Yesu ni asɔfoɔ hwan na who is who Yesu yɛ torofoɔ wode menka Onyankopɔn korɔ ɛsɛ saa asɛm no Yesu na agya no de maa na ɔyɛ deɛ ɔkaeɛ ɛna asɔfoɔ no nyinaa so wokira mu sɛ Yesu korɔ no so ɔmo saa yɛ ne dea ɔmo wura adeɛ yi ɛne no na wura aka asɛm no ase wura aboa a na ɛkyɛ sɛ wadi ka bua wura adeɛ yi ɔtorofoɔ nti Nyankopɔn yɛ adom a on the 10th of September yɛ na awɔtwe sɛ ne no baabi bia obi wɔ Ghana ha bi a ɔntu mmirika na de ɔmmra ɔba a wɔnsiesie n'adwene na wɔnka nkyerɛ ne ho n'akoma ne ne kra ne ne honhom sɛ nti tenenee paa odiyifoɔ Agyema Benjamin papa bɛtumi a mahunu sɛ tenenee yɛ adeɛ wu ɛsɛ mekɔ a menim sɛ tenenee no yɛ kasa menim sɛ tenenee no yɛ deɛ kasa ɛna wɔn sɛ Yesu yi ne di akyerɛ no na tenenee no yɛ deɛ ba adeɛ a ɔde wɔmfa wei hyɛ de sim na wɔmu ho nkonta na wɔmfa mehyia ɛyɛ ne na awɔtwe no anɔpa no nso de kɔ ne ahyɛ aseɛ na ɛfiri ɛne na awɔtwe yɛawowada ɛfiada memenda ɛde kɔsi ne kwasi ada a yɛbɛwie no ɛsɛ sɛ obi so ampa ɔpɛ sɛ ɔhu Yesu paapaa yɛwɔ nipa de bi wɔ hɔ a anhwɛ a sɛ ɔmbɛka sɛ righteous city a ɔmbɛda ɔmo nkɔ fie bio amen ɛnyɛ Nyankopɔn asɛm ne Nyankopɔn asɛm o patro dabi Nyankopɔn asɛm ɛne deɛ ɔde ne honhom adom na ɔnam ne honhom so ayi n'asɛm adi akyerɛ no ɛnyɛ deɛ ɔkenka Baaboro kwa patro dabi nti na ɔsomafoɔ Peter otimi ka kyerɛ Yesu sɛ mahu sɛ wɔ daa nkwa nsɛm ansa na ɔno bɛka saa no ɛkyerɛ sɛ Nyankopɔn asɛm watietie bi afiri nkurɔfoɔ bi hɔ pɛn ɛna otie Kristo deɛ no wɔn sɛ ɛti Nyankopɔn asɛm no sesei na ɛteɛ na Yesu asɛm no fa Peter tirim wɔsɛ Awurade nti de asɔfo gu Israel ha pa ɔmo yi sɛ yɛ wɔn nkwa nsɛm bi ɛkyɛ sɛ yɛgya nom Nyankopɔn ɔyɛ nokwafoɔ owura mahunu wɔ wɔn nkyɛn ɛfiri na ɛkɔ baabi wobɛwuo no ɛhɔ na mɛwuo amen nti wɔn sɛ Yesu Kristo kura ka sɛ yɛbɛbɔ n'asɛ nnuam ɔsɛ owura na mene wo na ɛbɛwuo wɔn sɛ wɔkaeɛ Yesu hwɛ n'anim na ɔsɛ hwɛ ɔwɔ te yɛ akɔle yɛ ɔda dabi ɛyɛ nsɛm na wate na afa otiri meduru sɛ yɛ bome a woboa bɛsan Peter hwɛ di na ayɛ ne nwanwa but Kristo so aka ɛsesa ɛnyɛ yi Nyankopɔn difoɔ mpakyɛ o ɛde mpɛ sɛ mbusa asɛm kakra Nyankopɔn soma wei ɛna ame yɛhunu sɛ tenenee woyi na di kyerɛ na yɛ papa no masɔfoɔ ne adiyifoɔ nkaeɛ na Nyankopɔn soma ne ɔmo wɔ hɔ but saa Nyankopɔn no so na ɔmo ka ne ho asɛm ba ɔmo so ka sɛ obiara ntumi ntene enti na ayɛ yɛtiri mu na kakra ɔmo no Awurade Yesu Kristo na ɔmo bɔ ndi
ɛnam sɛ John chapter Ephesians 7 verse 16 17 18 bɛsi Yesu Kristo sɛ nipa bi hɔ a ɔmo bɔ mu tirim ne kasa ɛnso ɔmo kasa ɔmo nka ɔmo asɛm ɔmo ka Onyankopɔn asɛm nanso asɛm na ɔmo ka no ɔmo de Nyame din ato so bɛto ɔmo a na abɔ ɔmo tirim a ɔmo ka deɛ adɛnti na Yesu sɛ ɔmo bɔ ɔmo tirim akasa bɛdi ka aka asɛm bi sɛ ase Nyankopɔn asɛm ɔnam honhom so na ɔde ma deɛ ɔbɔ ne tirim akasa no honhom bi ani no so honhom maa ne so but osusu sɛ ɔno nso obɛtumi aka nti wobɛka wie no na akɔyɛ deɛ wɔwɔ pɛ ɛna honhom no so de ma woka yɛ deɛ honhom ne pɛ ɛnti na ɔmo no yɛɛ sɛ obiara ntimi ntene ho ane sɛ wɔtene asase so de yɛ adom ɛmi fɔ mpatwa mi nim asɔfoɔ ne adiifoɔ bi a nipa gu mu n'ase o ɔmo tumi ka TV so nipa hɔ a ne bɛtumi atene ɔmo sɛ deɛ bɛma ɔmo aka a nipa bɛgu ɔmo n'ase ne sɛ Matthew asɛpa ne Kristo sɛ ahenni ne kwae no ɛyɛ mmienu Kristo ne gyidie no ɛyɛ tu ɔsɛ yɛ ɔkwan a ɛtere ɛne kwan hiahia Yesu kura no mu asɛm a ɔkan yɛ a ɔhu sɛ Yesu yɛ nokwafoɔ nsɛ ɔsɛ ɛkwan na yɛ tɛtrɛtɛ no nipa ɛnam so yɛ pii ne kwan ketewa no ɔmo a wɔnam so no ɔmo sa ɔsɛ ɔmo hunu no yɛ ketekete de Yesu kura no sɛ ne mu no nipa bi bɛgye ne di a ɛyɛ gyidie hunu wobɛwu na ani nkwa wobɛwu na Yesu de nkwa na ma so na ayɛ Yesu tamfo nipa pii ɛno nso na ehu sɛ obiara kire mu sɛ ne ɔno ana yɛ ne yɔnko pacha ai obiara kire mu sɛ ne ɔno ana yɛ ne yɔnko ɛna wɔn a kire mu nyinaa nso wɔn suban ne wɔn bibiara nso yɛ pɛ pacha ne nwanwa wɔn bɔ sɛ sɔfo bi ka di fotrofo wɔn asɛm a ɔde yɛ ahwɛ di fotrofo no wɔka no wɔn asɛm wɔn ne di fotrofo no nyinaa suban ne su bibiara yɛ pɛ pacha edibi a ɔbɛka sɛ wobɛhumi abɔ afɔdeɛ bi home ɛno nko ara na ɛyɛ de yɛ ɛsesa bɛte na saa asɔfoɔ na ɛyɛ mmɔ afɔdeɛ bi ho no ɔnso ɔno bi wɔ a wɔyɛ a ɛnyɛ papa bɛte odiifo adwamete wei mene de sɔfo bi ansɛ pacha dabi mene sɔfo bi ansɛ masɛnka ne sɔfo biara ɛnsɛ pacha dabi bibi biara asɔre koraa meyɛ no ɛne sɔfo biara diifo biara deɛ nyɛ dɛn ɛnsɛ ɛna me nso na meka tene ne asɛm so ɔsɛ ne sete no ɛde yɛ Kristo bɔhyɛ a ɔno no nam ne honhom so ɔsɛ ɛfɛ no sɛ ne som ne n'akwae no ɛnyɛ baako pɛ ɛyɛ mmienu ɔsɛ deɛ ɛkɔ nkɔm no kɔ ada mo mbɛhunu no yɛ kitikitikitikiti ɛde deɛ meka ne sɛ wɔn a Kristo ɔsomayɛ no ɔsomayɛ ma nipa sɛdeɛ ɔno no bɔtɛ ne n'egyina no ɛkyi ɛnyɛ deɛ ɛni yɛ bɔ etiri mu ka etu on the 10th no kosi on the offense 14th no deɛ anigye bi si Ratio City ha amen kɔsɛ nipa bɛte nsɛm a obi kura yɛ sɔfo no obetie nsɛm na obusa no sɛ Awurade na meyɛ de yes agye sɛ ahantan asɔfo no ɛne patapaa asɔfo on deɛ ɔno kɔ te sɛ meka sɛ ɔno kɔ abɛhyɛ asɛ sɛ ɔkɔ kyerɛkyerɛ bi ɔno nso wahunu apatu pɛrɛ mahunu nso bɛtɔ na ɛbɔ no tene ne no ne hunu n'afɔm o enti ɛkwan a mefaa so ansa na Kristo nam no ho nso yi na di akyerɛ me ɛno ɛna me ho sɛ nti asɔfo no ɔmo ka sɛ ɛni hɔ a mete wɔn ase ɛwɔ hɔ bɛto mu no ka sɛ ɛni hɔ a mete wɔn ase efisɛ kwan a bɛfa so ansa na wɔyi na di akyerɛ wɔn no ɛnyɛ kwan ketewa ɛka sɛ bi sɛ yɛte yɛ gold yɛsɛ yɛ gold yɛ Ghana asase ɔnam wɔhunu gold wɔte sɛ wɔ fam da obi di excavator wɔtwi 2 acres asɛn no gold ketewa bi a wɔpɛ nti onya ketewa bi kora sɛ nkɔda Awurade ase wɔatwi ahono no nyinaa wɔanya hwee ɛnso yɛsɛ Ghana yɛ gold asase
kyerɛ sɛ gold no koraa no ansa na abɛtumi afuntum a bɛnya bi no ɛno koraa physical ateneɛ o asɛm so na Kristo Yesu kasa mo nkɔhwɛ no ɛno nte sɛ nyaadoa o ɛna nte sɛ kookoo ɛyɛ honhom mu asɛm bi a kasa na waka ɛna ɔsɛ saa kasa no kɔfan ne bra na ɛbɛdɛ na wakɔhwɛ kasa ahu kasa waka kasa no na ɔsɛ kɔhwehwɛ nti bɛyɛ de na sɛ kasa na Yesu Kristo kan no saa no monkɔhwɛ Nyame ani ne tene no kasa no ɔkan no ɛyɛ honhom biribi nti afei bɛdɛ na saa de ne wakɔhu no deɛ da honam fam koraa no a yɛnnua no mo abore a ɔmahunu bi a ɔmanya bi a yɛhunu no yɛwɔ me se yɛwɔ Ghana ha yɛwɔ nipa pii gold ɔmuhunu bi da ɔmbɛhu bi a na yɛfon so TV so na sɛ ɔno ase gold ni na wahunu bi da no agye sɛ nansen dodoɔ no ahunu bi no koraa nso saa yɛ agye sɛ nansen galamsey ɛbaa yi abuabu a mmeranteɛ no mabaawa nyinaa de mo ho yɛ den ɛhyɛm bi no ɛno ne ma mmeranteɛ no bi kɔboro bi mabaawa no bi kɔboro bi ɔmo so ɛde ɔmo ani yɛ deɛ yɛ saa deɛ a gold deɛ ɛkɔhu no wɔyɛ ɛnso yɛne nnɛte a ne saa nom tenene no yi Kristo sɛ mo nkɔhwɛ no ɛyɛ asɛm bi nti Nyame yɛ adom a ɔde temfo no ɛfrɛ ne sɛ nkenya bɛsi Nyankopɔn asɛm ho nkenya yɛ hɔ na afo sɛ Nyankopɔn asɛm asase wei so adeɛ bia ne hɔ a ɛɛdɛ te sɛ no nti na mene ɔdi fɛrɛ me sɛ Nyankopɔn asɛm baa no hɔ no na ɛyɛ ne dɛ sɛ ɛwo na mdifoɔ mpatwo wonkɔ ne Nyankopɔn difoɔ a yɛwɔ ntrɔtrɔ so yi so this week a mehyia sɔfo ba ɔka kyerɛ me sɛ wo ne Nyankopɔn difoɔ a wokasa ɛmfono wɔsɛ wokasa mfono na mekɔ asɛm ya mekasa koraa mekora yɛ mede wɔsɛ wadwene ho a deɛ ɛte ne sɛ kasa no koraa meka no mea me sɛ atumi tie na ayɛ me sɛ nyɛ mea ɛna mpa so nyɛ mea honhom no na ɛde nsɛm no ma mea na meka ɛmdifoɔ yɛ sɔfo nso wɔsɛ wokasa na mfono ɛyɛ saa na tie wɔsi da bia wotie o message ɔhɛ right host TV a ade obetie bia yɛ ne foforo ɛyɛ saa na tie na saa kasa no a wayɛ meme kasa no saa no ɛno na ɔde gye nkwa no ɛna ɛkyerɛ sɛ sɛde me odiifo dɛ me aka sɛ Nyame asɛm baa na ne de te sɛ ɛwoɔ no ɔde saa honhom no ama me na sɛm honhom ne ba na ayɛ de te sɛ ɛwoɔ no ɔde ama me amen nti Nyankopɔn yɛ adom a wontimi ntu nipa nyinaa ase kameka sɛ wode nipa nyinaa mɛyɛ dɛn ɛmɛtie mu ɛwɔ a hɔ no abɔ sɛ ɛne asɔre koraa yɛdii ka akɔ ɛne ɛkɔkɔpɛ ɛdeɛ wobɛte Nyankopɔn asɛm ɛbɛ wɔ sɛ ɛte sei ne Nyankopɔn asɛm teɛ na afei woahunu tenene wobɛhunu tenene sɛ tenene ni yes ayɛ sɛ tibɔ nkɔ soɔ ne tete kwaa yes tibɔ nkɔ so ne tete kwaa ɛti deɛ wobɛsiesie no wɔtie me kasa yɛ ansa na waba deɛ Yesu Kristo sɛ me nua ni me nua no te me ne a ɔte deɛ ɔyɛ Yesu dwae no ɔbɛyɛ te sɛ deɛ odwan nam na wakɔduru nkyene wɔ do na waka bi hu sɛ nkyene no yɛ ne dɛ saa na ɛda no bɛyɛ ade nti a wate ne wura kasa sɛ sɛyi na ne wura sɛ na kwan no na sɛm akyi ɛno ana no wɔn sɛ anigye ne nkenyan aba nti wɔn de temfo ne deɛ meka ne sɛ obiaa baabi a wobia wodi mmirika kirikirikiri wofa ɛfɛn sɛ ɔbɛhyete wi ade bɛkata ho sɛ wɔ nkran sɛ wɔ takorade sɛ wɔ alibo sɛ wɔ sɛhwi wɔ Cape Coast wɔ yɛfɛn sɛ takwa asankragua ɛhene fa alibo ayi kɔnɔngo nkɔkɔ ɛno kɔde sɛ ha yi a atebu mu hɔ amante adwira masa yɛka Kristo ahenni ne yɛka Kristo tumi ne na sum asɛm a ɛsɛ sika yɔnko no pakyɛ dabi hwɛ na no akyi no a asɛm no ɛrekɔ so n'akyi no na maka kyerɛ sɛ obi a ɛba a fa apɔ bɛhyia me
Amen. Eno ya ahini no tenene no. Ye ne mu no ebia. Na bon apple no nyarewa ebesa. Amen. Apple no. Hona bon se Kristo ye no kwafo. Apple no kasa me kasa kire wi ebitie. Amen. Hona bon se ni kwakwa wa yi mistake. Na apple ne ba me dika bisa ase hwe ho sa aso bo ho a. Yes. Tell na no na epo eni aso etie mi wura Yesu Kristo ne no. Yes. Sa ne besi. Amen. Apple no medical bisa ase hwe ho sa aso bo ho. Na ahwe ho na aso bo ho afi mi si tie de me ka kire no. Na se mi wura Yesu Kristo ti asi. Na me kasa kire apple no. Na wi ahwede apple no beye. Adwuma doctor for kra twene ho a. Omo nti ase e da. I tell you. Yes. And so the apple no be kwa fam fidi huduo mu nyina si. Obo hu se adwuma no eni apple mu. Obo be fopa foko fam fidi mu. Me ka honhom mu asem Israel Yakopon tumi e ho asem. Amen. What I say? Me ka Israel Yakopon tumi ho asem. Tumi na na obota ahomiro difo mu se de poma bo bota ne mu nsuo bae. Sa tumi ho asem na me ka. Idua na abobo na tokura beda wo nsuo ba. Die ntimi nye ho no. Yakopon fam aye ho. Na eye ho. Eno mo asem na me ka. Eti ni nyina mu nso no na mesrema ayarefo no hawa hodo 5 days le de na America obi a wontie bia ne tira yi. Amen. Men ton hwe ma enanum no men ton hwe nya de yi ema betu be hunu de Kristo na men sei so obeye ne ho ho de ma me obi o pa menche bia nim a onim de mete de onim se me ne amede kasa nti no be se me ne mfono no eye healing voice. Yes. Eye ogie ne it is a doctor duro doctor fwaye no yare ne yesesa da bia ekọ ho a esa aje se obra so bi wu. Yes. Ti sa na mene no waye no kasegu nti mene ne mensa ti apo no ti Yakopon asenti mene ne ya anwade e buru ne pa adwene nti ase so no afi obo hu se mensa no so nam so ya hodwiri nya anwade e buru atwene ene nti ase so. If on the 10th, 11th, 12th, 13th, 14th. Nani nyina mu sa danche ya. Makate se esubo we baso. Esubo ne de me ana me ko nsuo nim. Nye swimming pool enya esubo. Ye wa esubo bi so a ya bo. Wo hia sa ototwene. I tell you. Bible nduru amekan bi me chire mu bi. Nipa bi trose mo boss wo hia no rasoma fopo no wato subo na yede ato watwene. Amen. Onu se subo no bo ene nye. Yes. Otie mi rasoma fopo asenka no onu se subo we mu ne nkwa be fira yede aba. Yesi subo bia na yesubo. Actually. Na no mo sofo bi watwa mana kese no wabu pipe wagum. Am se ngofo we de e bia sey o. Se tirimodeu. O ma fa adwuma ne se o ma de tidi o ma anim de kire wo mo no. Eno no moyo. Yesu Kristo atumiri ka ko Jordan mu. Ọhwe Jordan se eye swimming a. Kọhwe Jordan fritete. Mi no di fo mo se bre so Jordan. E da so da ho etene. Jordan da so da ho. Wonu se emre bi mi hunu se asofo bi di nipa firi Uganda ko Israel ko bo masu. Yes. Obi su ni nipa firi Malawi, South Africa, odoko Israel yo dem ko bo masu. Na wo e bi a wo tenkran na bra, kuma se men kan Yakopon suma se mi kira me bo so ase kwa wa. Eso ti se ene nipa bi nye serious. En kan all fe yesay. Obi atwa ticket ko Israel. Ko abeda hotel. Ubedidi wa yo ni ho. Stove nsi wo no akọ no aduane ujare ni ho. Aduane bi a wudi bi abaye order. Wo de beba ukuru musika mu. Ba ko bi akwa ayefo ama akwa na 200 cedi. Wo bedi na nokwa di no anumere. Edi na wia. Ensuo ne drink abe no maka ho no. E mai. Enso wo twa ticket ko Israel ope Jordan mu esubo. Kristo ho homene ba o man bia mu enso tene da ho a.
ona honhom so sa adwuma no esubọ ne ye adwuma yesu yi nimpu de ne so beba so ne Nyankopon ya adom a ye be ye me de etwa to okra ne kosi ada na edi bewie no Yes. se me fa perfume no na me de be ye adwuma bi di ama e wo na ase. Yes. Me se Mary Magdalene ono kwa na ote boni mu no otimi fa perfume e di ko Kristo nche ni oduru afa de bibia banemu ama wanfa perfume no amu Yesu atade mo odugu ne na ase a. Yes. Yesu masem. Amen. Mary Magdalene no a okọ Yesu na ase na onye sofo Pachede. onye urade ni nkase wasa kire wo Pachede. ahunu ne ba ne mu prekope but oduru wo mu se perfume no egu Kristo na ase be ye bibi. Yes. Na Yesu Kristo atade mu ewo obi hu ne e wonya obi hu ne e wonfa hwe ti kwasada de twato no perfume no ti kwasada nsa no papa no be se 6:30 ko na asore no ya sha ase because nipa ni nyina obi a Bigo bia. me ye obi a de me nyewie ya me mpon Dabi me nyewie me mpon Tane de be ye hwisi ne le. ha eti wa bi obi a wo no onya ahoboa na no miru Yesu Kristo se ahonhom no kra mo nso nhwe. Yes. Me se okọ asore na so for catch us di for catch apostle catch us okọ ba bi bitu wasan a satanic church. Yes. Sa so for apostle asore na me se edi 1000 years kra a satanic church. Na woni bonsam asore ka se ba ye ne ko bi se sumafo no bre so na se na bonsam asore ni ho a edi sem kan se bonsam asore e wo ho enso na Nyankopon di na eda so na sa nkofo no so musa ye omu se Yudafo omu ye omu se Israelfo akwan bi so no mu ya evo ti asore bo ai se na kompa bobutu asen apostle fo ni nyina e satanic reverend fo ni nyina e satanic. Yes. Dabi ameka se okasa bi wantu se bi mfiri manu munya de e ma da me meka to so de methodist ni we okobi ona be hu me ne wo montem difference Bibiri. no dan concept. Yes. Kristo honhom wo me so eya anwade De ma nyame de fo mpacho. Hu se Kristo honhom wo ne se perfume yasem. Because me bi a wo be wo so be ya doye. Uhwehwe perfume. Nyemi egu yensem. Sifi no ko yenko fa yedi. Ya brabo menya asem ketwa. E kwa de mo nkan ho asem e ro betena wo be ti bonko so e wono ane de Asem. e nasem do be ti bonko so na e nasem so atase perfume na me de ye me na me koto Pachai. me nsa mfa nye ma nsa nyi usika wo Pachede. nye me nka se me de ye nti wan de betua se ansa am ya ma se wo ba na me ye o se me de ya ma nti me de ya ma se wan na be ba me se na me nye ma no osuru be bua me fo okura ba sa kwa wagimi free ko otena wa wagimi wo kwasea. Yes. Asepa na me ka kire wo aya motion wo de ma mo so de ma me kwa me mfa makwa de mesika be so se de Onyankopon ne monyam be de dia ma okra bi hu se sei na Kristo ti ko ye no kwafo no mesika be so ameye. Yes. Mesika nso me ka cho se wo fabra Amen. de apui nipa ba nyina se obi a de metimi etua kan ka me ka so obi amra magibi metimi ntua ti na so wo fa ye de fabra perfume mo amede be ya sa de oni ba akobo Enya asem ketwa. Anasi asi perfume bobo perfume a ayi 1 million is ayi the friends ayi 100 cedi ni 80 cedi ni 150 cedi 200 cedi perfume ana 300 cedi perfume enye perfume se ayi 40 cedi ni adentia minim de osuma me no ene ne otie ene de menam ne honhom so de ma me ne de meye o ma ne daadi
na kwesida no se ye ba so atade fufu nti obi otem san kran ya e pa che o ba fa atade fufu asankregwa asemfosu kepkos fa atade fufu bra fa be hia me kwesida no be sha atade fufu Yes. kwesida no o be sha atade fufu hye ne fa bra na ka bo so me sei Kristo hu ye mo ba ka bo so me sei na afini kwa wi Satan me sa yi no September de apa mu nti aka say ne wani mu Aka 9. Yes. ɛnan miɛnsa ne yɛnhwɛ Pacha. ayɛ sɛ tibɔ nkɔsɔ a wɔntie me kasa kyerɛ yɛmɛ ne tibɔ nkɔsɔfoɔ nya adwene Pacha dem. yes na so bɛtie kasa no a ɛna no deɛ na Mary kae ɔse me ba no ɛfɛ sɛ John chapter 2 ɔse me ba no de wɔbɛsi mu biara no monyɛ ɛsɛ Mary kɔ anim sɛ deɛ ne ba no pɛ ne sutie deɛ ne ba no pɛ ɛne sutie nyɛ awurade tumi wɔ no so na sutie na ama woboa wo dada wo kra yes Mary hu ne ba no saa so ti Nyankopɔn yɛ adoma wɔn dɛ 10 to 14 fudie wonya ba meduru Rachel City ha trene ahemfi ha trene ahemkura na yɛ okay ma yɛ ntoa so yɛn kɔnkɔhwɛ mesifa apple bra yɛn kɔnkɔhwɛ kwadu no a last time mo de ba yɛ July ending mo de ba yɛ yɛn kɔti ho adanse ni bimra na yɛwi a yɛbɛtoa so yɛmfa de ababa bi di ni kai pati asene yɛn kɔmra sisia Ese Nyankopɔn odifo atema Benjamin o Nyankopɔn ne nsɛnkyerɛnne Nyankopɔn o Nyankopɔn na yɛ ahodwirideɛ na akoa na ɔwasoma wo mese na akoa na ɔwasoma wo mpɛmpɛn na ɔfa asese aseda ɛne ayɛyɛ nka odifo atema o Nyankopɔn de daa ɔsɛ Nyankopɔn sɛ ɔnto nkwa na Onyankopɔn difo ise Nyankopɔn akoa wasoma wo ma yɛ ɔfa ase adanse nyinaa no sɛ ebe abosome maako ensieni 6 months ni oyo ba nenso no adane be ma by force if say the enti make sense is Nyankopɔn abosom no sɛ de osi yɛ ma no bosome bia no omunye omomense so omokɔ afitire nanso so no ono no abosome nsia no omunye nsa oma de ma da na no kwasi ada no oba ha ɔte ɔso nkra no ɔte danom Nyankopɔn akɔ a wɔsoma no no nkra no ɔte sɛ odifo atema Benjamin ɔto nkra sɛ yɛmfa kɔdu mmiɛnsa bɛte mmiɛnsa ɛne ɔmɛdi ahyia no na wobɛpufu tumi na no woba no ɔde ma ɔno bɛpufu akyerɛ nipa no ɔte nkra no ɔbaa Onyankopɔn difo ɔde kɔdu mmiɛnsa no bɛhyia wo kwasi ada no na wɔtwe ne ne ɔde bɛhyia wo ha yɛ asɔdɛm ha Onyankopɔn difo wɔkasa akyerɛ kwadu yi sɛ ɛnkɔyɛ adwuma a yɛnnim sɛ kwadu tumi yɛ ɔkɔɔyɛ no ɔsɛ ɔkɔdu yɛ a na obie ne fridge so na ɔde to ho ne werɛ fi ɔnso hunama no abosome nsia ni onyaa ne menses wakɔ ayɛ asabea dɔktafoɔ ma no akɔ akɔta scan deɛ sɛ ɔmo yɛ bi ɔmo ayɔ afei dɔktafoɔ ka kyerɛ ne sɛ ɔno ne deɛ no ɔmo nte aseɛ kɔsɔ ɔkɔta scan no ɔmo ahu sɛ biribiara nha no ɛsɛ onya ne menses no nanso so ɛmma no ɔmo nte aseɛ ɔmo nim deɛ ntia enti ne yɛgyaa wɔ saa na ɔso anenam wɔ saa Onyankopɔn difo ɔde kwadu no akɔhyɛ fridge mu ne werɛ fi ɛnaa no fiada yi efiada yi a no wɔkae sɛ na mekɔ makɔ odifo atema Benjamin nkyɛn wakasa kyerɛ kwadu na ada na mbaa mede abɛgu fridge mu yi ɛna oyi kwadu no na odi ohwane baako na odiiɛ wadi anadwo no na adiiɛ wadi ɔkɔ akɔda ɔkɔdaeɛ na ade ase ahomase na onum kɔbɔ no nsia no ɔnsɔre mfiri ne kɛtɛ so a ne kɛtɛ no nyinaa so asɛe wɔdifo atema Benjamin Nyankopɔn wɔdifo atema Benjamin Nyankopɔn wɔdifo atema Benjamin Nyankopɔn
wani osinka ohuru sɛ ɛyɛ menses na ɛma ɛna aba nanso ɔno no deɛ ne deɛ wɔsɛ emogya so fi nneɛma bi efiri ne mu epie yɛ no onyankopɔn difo so nhyia bi da wɔsɛ ɛyɛ no nwanwa na ɛyɛ no ahotiri onhyia bi da onyankopɔn difo ɛnu osu onyankopɔn difo wɔsɛ nneɛma efiri ne mu baeɛ no ɛhɔ no wɔgye di sɛ ampa Ghana yɛhyia difo yɛhyia da no mpɛ nyinaa yɛ nyankopɔn deɛ amen yɛhyia da no mpɛ so difo ɛna onyankopɔn di awurade hyɛ onyankopɔn difo ɔsɛ wɔn so na wɔsɛ hu no sɛ sɛ no wɔgyare na yɛapia ɛti na dɔktafoɔ koraa hwehwɛ a bakyae ɔmo nhunu no bakyae ɔsɛ ɛhɔ no wɔhu sɛ ɔsɛ wɔgyare na asedanka odiifo adwuma nyankopɔn asedanka odiifo adwuma bɛgyama nyankopɔn asedanka odiifo adwuma bɛgyama nyankopɔn sɛ wɔhunu mmɔbɔ amen asedanka odiifo adwuma bɛgyama nyankopɔn amen wohwɛ ababaawa no na wohwɛ kwadu a nano July meka sɛ obi amfa mmra Pachai. ɔde bi baayɛ na ɔhwɛ sɛdeɛ odi kwadu no ɛne amane a na ɔnam mu wɔsome nsia na ɔhwɛ wɔsome nsia ne mu anama wɔ tutu adanse ne de asɛm na apɛ sɛ ɔka kama gye asɛm na apɛ sɛ ɔka Yamidifo adanse yi deɛ ɛnyɛ asɛm ketewa ɛnɔma a Onyankopɔn nam so ɛyɛ no kwadu wie mu no ɛnyɛ asɛm ketewa Yamidifo mpakyɛ o sɛ metie maame no asɛm a wɔka a ɔba wɔ tumi sɛ ne yare na ahyɛ ne ho akye tina wɔhia tumi a ɛbɛyi saa yare no afiri hɔ because Yamidifo n'asɛnkam no wotumi sɛ wɔde akyina berɛ ana watena ase so akyɛ wɔhwɛ ne mu sɛ saa ɔhaw no bɛfiri hɔ nti ne wɔhia ɛnsa a ɛfiri Nyankopɔn sɛ bɛyi saa ɔhaw no afiri hɔ no na mpasommerɛ a ɔne Nyankopɔn bɔ mpu ne mpu no na ɔkaa sɛ obiara mfa kwadu ɛmmerɛ mɛhyia wɔ no na wobɛma nnipa nyinaa hu ne sɛ Israel Nyankopɔn no asoma no ɛmmerɛ ɔno nso gyidiiɛ na wɔyɛ badwemma na wɔde kwadu no bi ɛbɛhyia wɔ Yamidifo na ɔno nso anya na yaresa no okay ɛda Kristo ase adeɛ baako ne sɛ nnipa bɛdi kwadu na ɔha wɔda no so bosome nsia ɔnum sɛ ababaawa no nka sɛsi yɛ nka menya ne sɛsi nka mebisa na sɛ bi na nka abɔhu no sɛ Nyankopɔn ne nkoa no ɛyɛ ne nkoa yes ka mebisa ababaawa no sɛ obɛtumi aka akyerɛ me sɛ ne firi January ba na ɔmmu ne nsa no ne nsa buo ne ma no ɔni kwadu pɛn patro di kwadu na nka wode ti asɛm a wɔbɛka wadi kwadu pacha ɛna no John chapter 4 Samaria ni ba ɔse da bia no ɔkɔ nsuo ada ɔkɔ hyia Yesu ɔse ma kɔ nsuo akɔ nsuo ne nsuo yi die ɔba na di kwadu but when no di fo adwuma Benjamin hyia no kwadu bia ne kwadu nwanwaso na ansa na ebe kwadu nwanwaso no Israel Nyankopɔn na ɔyɛ ɔso ne asase no ɛnam ne honhom a ɔnam be papa Kristo so no wɔde ama me ɛso ne ma ne da adi saa de aba wɔn wɔdi kwadu bebree pachopa but kwadu na me ka sɛ ɔntie asafurade asɛm na de me ka kyerɛ no no ɛno no wɔnyɛ no ɛno na ama ɔhaw ada no so bosumi nsia ɔdi kwadu no wɔkɔda on sɛ de ɛnwanwa ne sɛ aba wɔn ba gye wɔde kwadu no ba kosi ada
okoye no tim se wa kompa ebo sa akora nti wa bere pachopa asa akobo ba afodie nyina no mo yere pachai enti se maka kire Kwadu se wonye de nipa nim se Kwadu ye wonko ya ade ya buru nipa adwene nti asese no abaji Kwadu a de kwa da be ka ne se okọ no ebi ande eye no no ebe firi ho adin so asa de atu na mo wo ayaresa bia hospitals bebre adoctor for etwa x-ray scans ahodo o se yehu de eye wo bibi so ye no pachopa na afei okodi Kwadu no fiada numere be se no nkono ena o kaaye se emiko odifo no wo ka se Kwadu so kwa na de betu fridge mama yimani anamo bi e watutu ni ka bi a wabobọ no ena ma hu se Kwadu de entimi nye de da no so no ade ntia bi kura na edifo do musa gu na frusu derivan pachopa ayesa no mpa ba kan de ne wanwan nyina wakopito bi ne hawrenti yes ayesa no abo afode akohu difo bi pachopa ya mana kwankyra ma na oyire ahodo anko ento ho ne se obi ka kyerem se Kwadu no de a wakase me kwa amfa ne nsa nka me gina ho na me mapagya pachopa ena wo so wa ka sa kyerɛ Kwadu no ina we de na beye pacho ono ani kura ne nsem ono ani kura ne nsem se de obi ade kura no obi oba ye bia no se me bia me gina kwa ba bia woni mu ewa pachopa na makasa kyerɛ Kwadu no na Kwadu nati odi Kwadu no kwasiada edwoada ebenada ukuada yawada efiada anadwo no nkono enumere no nkono atras kosa abia ni kakra okai Kwadu okoyi ba ko hwani odi hyɛ no mu odae wotinani a ne nsabuo na ba sɛ ne kete amen ama nneɛma hyehyɛ ne yamu a ebe kunu no ni nyina ayi apie na me ka kyerɛ sɛ apɔ nso me ka saa kyerɛ no yes ama na ye de wo unum sɛ apɔ intimi doctor for kra nte ase amen awo obeda na wate ase na doctor no wote ase anka o ma nuro nyina nka ne nsabu no nka ama pachopa na doctor aka se Kwadu na beba o sa ho no pachode etimi o soma me ne se de o soma me no enuama a wo ye no eboro agere ne ntiase sunti na no esere so pan no num apata mienu o kasa kire pan na pan no na multiply amen adane die eboro ni pa adwen ene ntiase so na enije si ewo sere so eti yare hodo ne o ha hodo ade nipa so tene ne mu me se tie fa hye otirim tene ne mu no tene ne yi kire ne mu no tene ne maso me maso na me se hwe eni no e pa cho enu mu no na me se me kasa kire apo no na wa bo se firi wo kona no enu ma ebe siw ni paduam ene fahudi a bede dia ma nipa fahudi de yehodo mi ntimi nkai amen ntimi nkai fa ayara sane danchi fahudi yehodo bede dia ma nipa efiri wo kro no eni pa nkasa be hunu o de apo no de ope bia apa fabra me se ba apo de ope bia apa fa de fabra de kasa kire no it's the same me mpeti bonko sofo amen epe ona onyankopon wo betie di asofo na se wona dwene no se awurade aye torofo se asofo aye nokwafo asofo so ntimi nya nokwafo nse awurade da achede ye betie ni ahwe so se ye nso nhwe ahona abon se aye kan nyame mu ne bi di da bi achi amen obo no ma apo ne beye awode ense nkyerede de dinima nipa no apro no ebetie ne na beye mmere yenipa no se ntumi nsisa no ebetie ebesisa amen do nyankopon ya adoma on the 10th no nkwada ne de e pa chew beda efiri duada na ekona beda I tell you eduada na ekona beda ebenada na wo ya ka echi kura na yes fa ba shift bi
Okay, Micah chapter 7. Verse number 7. Can I say na me hwe time no kwa mbepon yebeto aso. Yebeto aso. Okay, Micah chapter 7. Kama mitie verse number 7. Onyankopɔn asɛm nam odiyifo Mika so ɔde na onipa wɔ akyɛsefo asase so. Eti nso ne yimu ɛyɛ nso atifi asɛm ɛse ɛdidasoɔ ne adesere. Ɔsɛ ɛdidasoɔ ne adesere wani da biribi so na ɔbɛsere. Onyankopɔn deɛ ne wɔka kyerɛ wɔ no. Nipa wɔ didasoɔ wɔ yi. Hwan ne wɔ didasoɔ ne wɔ kɔtɔ hwan so. Onyankopɔn ɔsɛ ɛdidasoɔ. Ukɔtie Awurade wɔ didasoɔ mu bɛbrɛ gu oni bɛba wo so na wudi aduro. Yes. Masa be unya metamfo. Onyankopɔn ne didasoɔ. Ɔsɛ yɛ didasoɔ ne adesere. Kyɛ wodi woni tu Onyankopɔn so na sɛ deɛ ɛhaw ne deɛ tete so wo se Onyankopɔn wo hwɛ so ɔbɛyɛ amawa. Wo nso Onyankopɔn. Tete Onyankopɔn ɔyɛ ne Onyankopɔn. Yes. Didasoɔ. Ka 7 kitu bi na ne ti ase. Yi mu ɛyɛ nso. Ɔsɛ na me die. Awurade na mehwɛ no. Awurade na meyɛ deɛ. Mehwɛ no kwan. Kan ko. Metwɛn me nkwagye Nyankopɔn. Meyɛ deɛ. Metwɛn me nkwagye Nyankopɔn. Ati bɛda ha twɛn a, wo so wo metwɛn. O pɛ didasoɔ, wo metwɛn. Ɛda ha twɛn. Yes. Mika se ɔno diifo no kwa se wo yɛ deɛ. Wo twɛn na wo asɔre ba. Diifo bi hia bibi fira Awurade wɔ no. Na ni da Awurade so no, ɔso wo hwɛ ne kwan no. Wo twɛn. O ma Awurade mansa no no. Ofirifi ayɛ deɛ aba. Okogina wa ma Awurade abɛyɛ deɛ abɛto no. Ɔsɛ ɔno deɛ Awurade ɛna ɔtwɛn no. Tumirika na ɔwɔ bɛda. Awurade Nyankopɔn wo anya brama na woni brama wo. Na wo yare abɔ kora kɔ hospital ko tie sika kora hwɛ kɔ a doctor ne bɛgye sika wo. Ti hwɛ adwojo a nurse fo betimi adwojo wo. Doctor ni ho na wu. Ni nyina nso na asa wo nda so wo twɛn sɛ wo bɛyɛ deɛ. Utimi obufu so de kofi. But unyame kɛseɛ no. Yare to da nipa de no ma bi di agoro. Ti na nipa hwɛ Awurade ma no. Na pacho. Mo nso a wo soma mo no. Omo betwɛn mo anim no. Mo de abɔde mu adeɛ bi ɛhyɛ wo n'animuonyam. Hwɛ sɛ wɔsi aka apo ya na no Onyankopɔn na Awurade Yesu Kristo. Emra wɔka asɛmpa no tene ne mo hintasɛm kyerɛ nipa no. Owie no wɔsi deɛ na mo enkyinam. Enkyinam no baayɛ na ma ahurisie aba nipa wo. Ani Yesu sebe so wɔ. Ani gye aba hɔ. Yɛ sɛ apo no bɛma ani gye aba. Aka yɛ sɛ yɛ kanya yɛ meka me Nyankopɔn ho mo asɛm deɛ wo deɛ no kwa deɛ ensomugya. Na yam difo mo a wɔsoma mo no. Atam sɛ am wɔde honhom no. Ekɔ honhom ahode na dom. Enhyire ma ahode honhom na dom a ɛsɛ mutim de hyire nipa ba. Pate am nka ho asɛm. Now say Acts chapter 17 verse 18 was yankure hu na edede. Obi oba begyina TV so se sikaduro bia obo ni wi. You wo sikaduro hu adwuma pa ho no de asie. Tini amuntanka omo na omo ye from secret society. De woni hwe no. Oso mi we mo we obo a ya sa. Ye ka Kristo honhom ho asam de a. Kama obi ka. Yes. So mo de tene na nipa a wakasa kyerɛ kodu a obi nsabu musumi nsia wo di instant or that in any obate kwa ne akwa no operation ahwe kwa no asafa mawu ebi timi dan fibroid adane kura wie na won se no obi yi firi ne yem bae adane kura wie akasa ebetim ebekyekere won so no ho ebetim akyekere won so no ho afo ya ne hwe enye ya yese pa wuyam utira enye ye enso no ye te owe na funu no se sika de bi ko tim so no na doctor fo ahu no ubedi di na epigu wuyam oni be ba ho so no ofu adoa tim wawu ekum nipa bebre
but me Nyankopon no pese de sitie onam we na me se etwese nipa agye awurade di bro so twen no betwen no Yes. atoda afrin na na mo ye de wonya de na asi Biansi. ya be bi kura bo wuku an se Pachai. hwe ujeja wo so be kun. Yes. I tell you. The more do you for me kase or train awurade. Oh ya soro ba so be dey. Wo nya brema awurade woni brema. Nyon ko ne nipa. Yes. Unya brema na wo brema. Yes. Ti me kase wo hwe ni Nyankopon kwan o twen. Did make kan se Nyankopon ya adom a ukuada ne ya wada ne fiada de. Ya bi obi o tumirika. Tumirika kri. Ye ka Nyankopon akwan. Yes. Ne honhom tumi ho asem. Na kwan. Ne honhom ne tumi. O kan verse 1 he. 7 he. O se de Osinwie Dabi 7 no 7 verse 7 no de wo kan ye na. Osina me de. Na me de. Awurade na hwe no kwan. On ye kana kwan. Yes. Yes. O hwe awurade akwan no wo twen no. Akwan. Akwan no de kire o se ni nsiti. Eti. Na wo twen. Wanda so wo twen awurade Nyankopon a wo twen na Nyankopon se bimu a. Kira criminal di for ne so for wo bibia se neti ko. Pachai. Yesu ni nipa de shi asere so wona nansa no a omuti Onyankopon asem. Na Yesu Kristo ho so matoba ha. Awurade ja wo kwa. Pachai David. Kristo sere ye no agya ne hyedi die ne munyam. Sa ne tie. Omo twen nansa. Obi te sere so twen nansa, empa ne obi bia ne onzo entontom no wo hyem wo twen. Uhu se ye kasa kire ye kwa no di a wo te wona aso ti fi uti ufie pesa ansa nkire ne kro na. Enafo. Listen, we need to see it. Yes. Ti Nyankopon ya adom on the 10th. Atu e fa se obi atu America. Yes. Woni nye fa sebo. Na akwa sama me ya meka no. Ye wo ba Ghana asase so. As jumadi ya meka wasem sa no. Wanhwa wutie ntra. Wo be mistake. Awu awie no so na meka asem kese. Yes. Adentia. Ye wo ye ba asase so difo pen sofo pen free akosi America en what say wo se me ye tene ni program be Kristo ye tene ni akire mu Nyankopon ahun so ye tene ni de akire me de be kire mu Pachai ye ntibi. sofo be na ye bi da difo be mon kan kyem nem nyanya me aduma ye baby ka me je Nyankopon aduma ye so difo bi sofo bi asore wa asase we so pen base 500 years ni Pachai. wo se Nyankopon yi tene ni adi na Kristo so akire me de be ye de ye Ghana ha. nya Ghana ha o isi free akosi America Asia o Ghana Dabi Chikasan e free akosi Asia Australia na so fu bi difo be say ayi o yetne ni program na Kristo yetne di a kire no so de be kire mo Hine ho ahoni. healing breakthrough Pachai. e fan say ego vision said prosperity Pachai. anointing and yoke break. Yes. Break the curses. Yes. Break the altars. Break the financial barriers. Yes. Break the demon break. There's a more the tell be bama. As of no kuta treke o mo mpedi Yesu pe baako. Debi. I tell you, omo na mani pa ye sa na nipa wiwie sa no. Pachai. I tell you. Asema me ne mo ka obi anka bi da. Debi. Be 500 years ni. No obi so ye sofo, we difo. Kristo amane hu tene ne ade kode ade ntia omo twiro sem nim. Yesu na aka. Oso wo de be kire mo. Debi. Na kire wo be odifo agema Benjamin ofiri. Yes. Ma we kura nya onwa se na tene ne te se ye kwa so anya ne ye ka kire yi. Ete se bi o na bo se te se bibi. Amen. Eti da Onyankopon ase. Kwadu kuro na na yenko hwe ye fere se nso. Ho adanse baako enka ho na.
yɛntoa so nti nyankopɔn yɛ adom a fa tv no ase namba ne da hɔ no ɛne odiifo adwo Benjamin Hyia Righteous City Kumase ha adwo so kyɛn kurom Kumase ha adwo so kyɛn kurom na waabɔ hu sɛ Israel nyankopɔn da so te ase fa namba no ɛne mpanyimfoɔ no nkasa ɔbɛkyerɛ ɔkwan no kɔsɛ da nyame yɛ adom a yɛbɛhyia ansa koraa na nkɔda no ayɛ deɛ nti nkɔda no obi a woba bi ato ɔyɛ yie dwom amen sɛ wobɛtie me ne ampa a me sɛ wama ne yɛto bɛtwa amen I tell you ayɛ sɛ woantie me ne kɔda no bɛsɛ hunu ama no to ɔyɛ yie dwom amen yɛnkɔtie mmra sɛsi a atifoɔ atufo video na bubu yadeɛ ho ampase danka yɛ owura Yesu Kristo tiri Israel nyankopɔn tifoɔ kronkron sɛ manhyia tifoɔ awalefoɔ yi sɛ ɔmohwɛ fasodeɛ ɔmanyadeɛ firi wo nyankopɔn nkyɛn ɔmohwɛ wɔkyeɛ ɔmohwɛ adɔyɛ wo nyankopɔn nam so hu wɔn a nyame difoɔ mo sɛ ɔmo srɛ sɛ nyankwadaa ne papa ɔmo sɛ wo nyankopɔn ɔntonka ne mma wɔm Israel nyankopɔn bɛkyeɛ no onyankopɔn tifoɔ mepakyɛ deɛ nkyɛ ma awalefoɔ yi ɔma bu nkotodwe ɛdɔm yɛ anim yie onyankopɔn tifoɔ brɔda yi se ɛyɛ naano onyankopɔn tifoɔ me brɔda yi ɔde kwadwene bi bae na agya baatampa wo a wo nyankopɔn nam wo so na gya wo ho asase yi mmɔpɔ na baabi aduru yɛ nida so wotumi sa a wo nyankopɔn nam wo so hu yɛ mmɔbɔ no onyankopɔn tifoɔ me nua bɛma adi kwadwene bi baayɛ wo nyankopɔn nam wo so ma kwadwene tie wo nyankopɔn asɛm na wohyɛ kwadwene ka hyɛ kwadwene sɛ ma kwadwene kɔkɔyɔ deɛ doctors fo a na nnipa nim sɛ kwadwesɔ na mmom ɛnyɛ nneɛma nsonsonoeɛ a ɛyɛ ahodwiredeɛ ayaresa ɔgyeɛ fa ahodie Jesus Israel nyankopɔn bɛkyeɛ no onyankopɔn tifoɔ me brɔda yi anya saa kwanya no ama ne kwadwene so tie wɔne mu asɛm na asedanka wo nyankopɔn sɛ onyankopɔn tifoɔ ahoɔden ne tumi a wo nyankopɔn de ama na wode sɛ ɛmerɛ kwadwene tie wo nyankopɔn asɛm no ɛka yɛ adiifoɔ no bi a onyame difoɔ kɛbɛbɔ ho afɔde ansa nanso asedanka wo nyankopɔn soma wo sɛ ɔnam wo so onyame difoɔ ɔnam wo so yɛnya ne kwa ne brɔda yi sɛ ɔkɔkɔ akɔduru fie no wadi ne kwadwene nyinaa na yɛn na wɔkyekyere kwadu hono no ɛsɛ sɛ onim sɛdeɛ yɛwura odiifoɔ agyemanteɛ ɛne onim ne nyankopɔn no soso onim sɛ adeɛ biara bɛpita firi so nyankopɔn tiifoɔ no mu no ɛmpɔ fam kwa onyankopɔn tiifoɔ mmerɛ a ɔkyekyere kwadu hono no ɔde kɔkɔto hɔ no wei na ɔse from Monday ne ba na ɛbɛbɛtu hyɛwada sɛ yɛwada bɛɛ 11:30 to 12 kasuom onyame difoɔ so ɔda wada ɔwɔ no ɔbɔ piti ɔte n'ani a na n'ani te sɛ deɛ n'ani kɔsia no ɛyɛ no te sɛ deɛ yɛde mpaneɛ ɛwɔ so ato sɛ n'ani puusuo afei deɛ nyame difoɔ kyerɛ sɛ wɔnhono ma me ɛti ɔbɛfɛre afiri bedroom nyame difoɔ ti ɔde ne nsa akeka ɛdan ne ɔba hɔ hɔ ne ɔba bɛtena Righteous TV no hɔ ne ɔhwɛ deɛ nyankopɔn difoɔ ɛka na ɔresɔ onyame difoɔ mepakyɛ sɛ ɔde ne nsa kekae ɛma ɔbɛbɛduru hɔ hɔ nti ɔbɛduru hɔ ɔhwɛ bra wɔbra na ɔteateam ɛna ne yere so teɛ no obisa sɛ nade asɛm ɛna ɔse n'ani a ɔmewuru hwee onyankopɔn tiifoɔ me nua bɛma yi sɛ ne TV no sɛ firi sɛ Righteous TV baa hyɛ ɔnum ne da nti ɔbɛtena hɔ ɔtie nsɛm na wɔka no na ɔkae sɛ yɛn na no kwasia da onyankopɔn tiifoɔ no onyame diifoɔ me nua bɛma yi sɛ ɔkae sɛ onyankopɔn nam so ama ayɛ de kwadu paa na kwadu no bɛbɛtie onyankopɔn asɛm wɔadi awie deɛ na mmom de wuno no deɛ wɔntumi onyame diifoɔ so ɔma na ɔtumi nipa asoma ne hyere sɛ kwadu no nom akyekyerɛ abɔnepɔ de ahyɛ baabi sei ɛtumi sɛ ɔyi bra me onyame diifoɔ onyankopɔn ne tumi so onyankopɔn ho anku na ne ho anwanwa Israel nyankopɔn bɛkyeɛ no tumi paa nie onyame diifoɔ me nua bɛma yi sɛ na yere de kwadu no hono no brɛ no ɔde ma na ɔyi kwadu no hono no ɔsa ne yɛ na ɔyiiɛ ɛna ɔde faa n'ani kɔsia no nim yɛ nu nsisei nyame diifoɔ ɔte ɛyɛ instant
yen onyame di fo wose je kwatunu no ne hye na nino me ba so gadi sra maja wose je kwatunu no ne hye ma no no emre wose kwatunu no ne fa na ni ko sia ni mienu so no afei na ni na ewo won se de mpane na ewo ho na afei na ni na pu so o huru hye no obetime ye bibi ade sa okeka ansa ho efiri wo ba pem na tai onyakupo atifuo Israel nyakupo ba chien me ba so ga do Israel onyame di fo ba to se firi ho na no ye wa dan ba pem na tai na ni na no huru ma me se ko de ko hospital ko ba bota kese akɔda kɔ so de bɛkɔ hospital yankopɔ difo ayaresa mma kanani na tunsum nanso awurade nam kwatu no so ɔnamɔni na ma kwatu no tie onyankopɔ asɛm no ɔyame difo ama n'ani na so ate a ɔma ne ho atɔ no a wɔde ayɛ yie wɔde naaseɛ wɔde nkamfoɔ wɔde ma onyankopɔ kupee wɔade kɛse a wɔnam so wɔasɔ no brɛ mu awade kɛse a wɔnam so wɔayɛ no ne brɛ mu ohye abrantie ne so na ne yere ne nso kodu adanse wo pachai yere ne ye nurse ni pachai yere ne wo nurse ni pachai na ohye wakoda ne ni ati na ni tie ne ni so won se de mpane ye wo so pachai afi ohwe ade a ohuna de atutu nipa bebre amen na omani afira wo na se nipa bebre na omuhunu ade yamfa anwo wo mo bibi ne siye ena ye se beko ena na ani na akasum nipa bebre esha asiesie na so wanhwa a wadwe ne be kire se ase beko pacho one ba ahonso no na ka nipa bebre ndiwei ɔsɛ anadwo no a ɔhu ne sɛ n'ani so no wɔ no afei ɔhu no hwɛ no ɔsɛ wɔkeka da ho ɔba Righteous TV ne hɔ wate sɛ kasa ɔsɛ wɔ anum no esi da bi esi so nti ɔba ho na wabɛhwɛ di Nyankopɔn bɛyɛ no ɔsɛ wɔbɛtena ase a wɔteatea mu bɔbɔ na esi apini a na ne yere te sɛ na ada deɛ na mikunu te wɔ awo yi ɔkɔ no obisa no sɛ mihu no hwɛ o ɔsɛ papa kwadu okasa kire naano no ne hono no ya kire da ha eso ko fa bere o ti bi no kwadu no hono no we di kwadu no ena ne nsabuo na bosumi nsia aka ede ne kwa amane mu no ede ne kwa hawo mu no kwadu no aduane no ko epie we so kwadu ne hono o de kan ni so se ya eni na eye ne ye ayese mpane ne de wo so wo fa hu no hwe no at once Yesu Kristo dine mu eni nati and no brother say at once, near to say at once. I say a casa at once. And at once. Yes, you please would tinimo. Nanino, yaw ni be a jai instant. Oh, you come to me once a year. Kwadu a year near Drew, Pacha David. Nanka woko hospital ka doctor for obi hospital nke bi ngo ke bigu ho bet ye nipa fam entumi nya ho be nya kopon ne fam eye ho eti yame ya domo a ene na otwe apo no me be firi mu be sisie no oh na me kai nipa ni nyina se kwadu no nipa ne bebre no mo kwan no wa o ntimi mfo madanse bebre ne mai adanse na e ba de bet dodo na na wo akiri obi antumiri kan ten fa adanse ne ba nyame di fo de emo ne se kobi de patronka me hu ye no di a obi adi a no agya ne ho ne ho bato atwene obi odi kodu bia o bato ne ho atwene we ya no agya ato bisa sa e de ne nipa retimi di kodu hu ne kosi esie adenti ade waba me nche no onim de odifo agema Benjamin meti eda o kasa to da TV no ye ya so nipa edi achi de nipa bi nti ase de ono aba me nche ne se de ohunu nyame akwa ne honhunu ne tumi no ye wo no ohunu bi da se ni nyina so bo ohunu tumi ni ayi a enam acrobatic so wa nto wa ma afode ne ada but ohunu tumi ni ahode a e ba kwa
ɛba so ma de w'ani yɛ deɛ ehunu wanko ne nye pa na aka sɛ nkɔfoɔ na Kristo Yesu mu yɛ no ma gimi pacho dabi sɔfoɔ ne Falasini na ɔkɔka kyerɛ Yesu sɛ ka kyerɛ nkɔfoɔ mu nkɔma no wakenka Bible saa hwemfiri ne mu ma to no kɔgyina sɛ de obi anyɛ hwee na wo Yesu deɛ ade na wo nko adeɛ yɛ bɔ Jesus sɛ ohunu sɛ dabi ɛyɛ sɛ nkɔfoɔ wɔn shout down ana nyamedefo mpacho kodu so na aha mihu sɛ herbalist bi kro ayɛ herbal duro edi bi afra sɛ kodu ho obere no ho obere no so de baby but the oba menche so obetimi de ayɛ bibi ye kasa fe kodu ye ka ho ensɛm ne ho adanse a awurade ɛdɔso kodu ho obi e nani efra no instant Yesu dirim kodu no na duane ne ho nyina ate menne ati Onyankopɔn asɛm ɛtɔda ne yɛ ka Onyankopɔn asɛm obi yɛ sɔfo te baabi a no oye nyiya no kodu mpo te menne kodu ne hono na wo ye nipa na ate won ka acho ade a enwa na se ibi o yare malaria ye chewo ahaba kwa sa kotete a enipa no ko so ye dusiri no ono kwa kodu hono won kai go nim udi ato ne hono atwene pachai udi ne hono no aw de ye de ne hono ye bola de a but Kristo ba mu a esa yare aya anwade de nipa fam entumi nya ho Onyankopɔn fam Luke chapter 137 ne fam bibia timi ye ho eti Onyankopɔn ya adom a efiri ene na otwede kode na obibire ne bisi ena mapo no so mensa me de ka nipa so ene Onyankopɔn asɛm ahoden tumi a ewo mu me se obi obehunu efiri ukora na ekoro bi begya ne bɔne se kurei amen ne bɔne be crash ne se accident amen kurei na bɔne na yɛ de ati ne so ensi ma obi obet ebe sia ma obi I tell you ebeti obi no bɔne beti nipa bi no sei kurei na me kwa betata so ameye de e Onyankopɔn asɛm amen Onyankopɔn asɛm ni sɛ kodu no ma obi anani eduru no sum prekɔpɛ sɛ esi wɔ hene we esi wɔ yi ati so obi yɛ sɔfo na tɔda na sɛ odifo agyeman kasa na wɔsɛ wo badabe a wo ba ya kyɛ no wɔfa so ayɛ we pacho dabi adanse no sɛ mede makwa ya yɛ bi mienhwɛ enafo nyame tumi wɔ so betimi de makwa enafo Ghana asase we so pase o mu nyina aton ya yɛ bi mienhwɛ ya challenge miracles mienhwɛ pachai sɛ miracles ɛda fam a obi a we ko be kasa go so ba na waton betin me yansa 50 cedi 100 cedi anya adwuma koraa me na meka kyerɛ wo anya adwuma na aka sɛ bɛyɛ adwuma sankomo sɛ bi moa no pachai anya adwuma Kristo soma me no ɛwɔdɔde ama me yes ɛsononko na maka sɛ ɔso wobɛpɛ bi no baabi a wobɛfa nsa na de wobɛhu no hɔ no nsa bɛka no sɛ wɔnka abubuwa me yɛsi yes so wonu sɛ meyɛ deɛ meyɛ a wodi akyiri a na hu sɛ ɛyɛ kwane ɛyɛ easy a wobɛbu ne yɛsi yes I tell you enya asɛm ketewa ɛti Nyankopɔn yɛ adom akɔdu no nyina etie me ne na ayɛ ahoɔdeɛ ne nsɛnkyerɛnne ne ahodwiridie na wote hɔ na woyɛ sɔfo na asɛ wonte ase a wodeɛ wawasɛm adaa bɛwu na bɛmba bia bɛgyina amen yes ti me ka nipa nyinaa sɛ yɛ pon Nyame adom ɔkyena ɛnumere no nso kɔ hemanim ka kyerɛ wo nua sɛ odifo agya bɛsɛn ɔbɛsa aba ɛnumere no nso de kɔ ɛnumere no nso de kɔ fato a hyia me Righteous TV Kumasi ɛdwo so ɛkyɛn kuro ɛnim nhyia Righteous TV ɔkyena numere de kɔ live sɛdeɛ wahu me ne ya wobɛsɛ wo ka kyerɛ wo nua ɔmfa nto a Onyankopɔn ne monyam bɛdadi ne ba kro Kristo Yesu Nazaret ni no ne din tumi mu ɔkyena ɛnumere na program no nso kɔ so ne boaboa ho baabi a wɔ Ghana bia ne bi hyia me Amerika ne ahurisie ka wakoma to yam ne bi hyia me Amerika ne ahurisie Entempe
hu said the yare abo na nipa rohye na wode wakwa yaresabea we de okra no ne wasem wo rohye de na ba oje bia na Kristo nam ne honhom so nam ne je so afa me so wachew akwan nyina mu ti Nyankopon ya adom a boaboa ho fa number no na eno mo nkasa omo nkyere okwan ni na ni menhia adwuso ekyen krom Righteous City eno di fo agya Benjamin hia ye bi hia Nyankopon ya adom a ekina bo nu amane Righteous TV amenya ne to aso simana ye nyina ye mfamara wiye asomdwe nka obi a yura Yesu Kristo dinimu amen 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 aha Righteous TV ene anwumre ni se wani age na ohun so asepew asekaku etine kokuo nu ene wati Nyankopon difo nka ene anwumre wasi Nyankopon ya adom ze Nyankopon ya adom a ade tie so bu nyina ho ban no nya na efi ekete so a esa bi hia na ha bio no nso ekwa anwumre fanombai programming na kwasiya da edi enim yae ye nyina ese gitwi akohie Nyankopon difo Agema Benjamin na wonam ne so abie oso ahene hintasem asa akire kopem se eda kese no ize Nyankopon de che no nya ne fie kete so a ese hie mu 10th September ye ukuada ne na awotwe ukuada ebeye fanombai 0594 844 111 0594 844 111 and I say 0539 224 999 0539 224 999 Kumasi Ejusu Echen Kurum Kumasi Ejusu Echen Kurum Fanombari na kwasere di enim ye eni Nyankopon difo no behia eni hia wi a the 3 days time ize Nyankopon ya adom no da so me atinkomu a onyane yefie kete so pe hye week na se Monday Tuesday ni wukuada wadi eduru wukuada onyane yefie kete so a ne kohye Nyankopon difo ano papa nyina ye gitwi eni pa nyina 10th September safa number ni bio 0594 844 111 and I say 0539 224 999 Hi Righteous TV wona utwa camera edi Nyankopon difo yi ebe kire o Righteous TV asare photos